abusua hwe ya hwe ya wo ho enkrofo no bi omunyo maje so besua de da bia meka say ko ye chi 1900 1960 1950 1980 e de batime ahemfofo kukudam ekokoje man ekokojeje ekokokokokoko he eje nkofo ma boso a still na ahemfofo bi semrofo saba saba ka somo ne yese beko a abejeje niema bi a still na ahemfofo bi beka akire bisam sadentia he yatsena ha platform nka ya kura bakwasem ho one constitution law na ya try to one that constitutional law na ya try to one nobody can change anything from it. It has already written edaho Chieftaincy Act na ya try na gathering ya hemfo emo mobo ya ho ban nobody can change anything from anywhere and also so daho safuna ya nananom bakwasem a ema ya try to one ya try wie abakwasem na yaka yabete ye ene yese ya santua ya ntekura bete se na ya santua so regional him wona kon ye agi sei eti ya santua ye recognize no asakwen mada kase eboni dia na aboye mu ase aka ho ya tisa santehene ekoko ha agi krowe tisa kro nyina na santehene ene koje so na ya trewie abakwasem obi ne bakwasem bi okotwira he baabi bretu abakwasem ma twira wie aduana abakwasem ma twira wie bretu abakwasem bi atwena abakwasem wie it nobody can sit anywhere and change anything from anywhere enu na ye nyina ye disu na eboa ye no but kameye still na ye nuanu mu bi no enyo magi so mbesua de omo besua bakwasem omo tsensem bi sei na omo bekubum akoye research etie de ntia ekuro be ye we ekuro be hye we na setutu anase asata masante hene ekokoje ye de ntia ena sa nkuro we ehye na setutu ase de ntia ena ekuro we hemfo omo do omo so bubu ye da kra omo hye asante hene ase de nti ena se kwa bobunu region se kwa se me de na setutu abebio ena mhye na che de ntia ana nyom ho nete wo mu yemnuanu bi enyoma juso mu besua de yemnuanu bi nyoma jo se mu besua bakwasem ni ye maka cho se wunya platform beka oba attack asante hene oba attack asante man ana any other ehemfofo a gathering omu nkunya sama na kwaye research ye me ahemam ka cha ahemam fefe betena ha before some transfer can some no some me research and I said the minimum no me busa bi kwa bakwasem no ya tro dada ye ko busa nyanya ho asem ye he na no ya na mebia te ha ene ya bete se na nam na jima bedu be kan se ha na ha ya media na ha ya media yes eye ne dia ene no ne nkrofo no begina aye nsem huna ya fa anya asem na no wonya privilege sa kokasa ya wo se so mu ja ha ya media na sanne ma wenyina to betwa na ehonye ne dia ko nkremi o ehonye ne dia wono won hye wo bi se obi mfa na yi mehe na se o baabi enye ne dia no won kasa ya ne dia o akunya we ya media me na meka ho asem fast forward ne yanko brekum ehiri toye edi ne na djuma bedu anya no wo center fidie ne so on the name say mekwa ni amane kwa amana nko na no ho hin ehno ho hin eno ha se so ba taka sante na ukaya brekum ahimie nya na wo sie akunya o ha se kotale nipa ba ko bi achi mienu bi ekwa ye besie aduane ekwa ho ye aduana fodea enti no obesie aduane akunya na mo na bubusa se na sante hene wo de tumi ye den na sante hene de akunya bebre ye den na mo busa mo se ye na najima badu buru house of chief president na wo ye no eno ko de bono ho samna be gina bi o de bono ho samna ne o na kasusu ampa se wo to hene si hene anka de no be sakena na to hene no si hene keltie na kana na be eya mo mfa ni bren kanse mo si ye na to hene si hene kedi no ko busa se kedi no be wo ya house of chief president kekedo bunu house of chief president no hwe eno de fuafua no so beje buruma yesi wo na ko to hene si hene. This is the question.
Ekoye yama brekum safe kwaro sizi brekum hema so mane ma house of chief o. Ahinse we yawo. Na wo wonim de ntia brekum ye kura na asante hene hon wode no soldiers the police the national security the protections guidance hon no odom koguo to spy the town for onu asante hene no eti hon de na ye spy town wo wonim abakwasem no mente ya menhu ya kwa mehu se yana na suma hena kasa asem weda se brekum ye kura na asante hene de ne spies ebegu ho so mo beka kuro no so ye eti na ma brekum obekuji brekum ma brekum hina be ye ne dia ti o wonim hwe a mote platform no so wonim hwe a na mo keka bibom onua yenkunku tie nsem mienu bi a yenua be ma bi wo so ye adwuma ma na doma hene beto ye adwuma na maka cho se wo ye adwuma na ye ne ye yana na se me tena ha se me kana se matum se yes masua no ho asem na me ka yemfiti prekope enka de wonim no enka yenku tie nsem bi a wo kan nta fe de yenua ba sikapa oba papa gudie wono so reply a wode ma no wo se he mani a on hwe be kakra no mo ba ka kire o yego tie mi soja for kotena ha me nanam kotena ha wenum kotena ha nti eho ye media no me pa acho ye won nkofo nso a ekotena Asante region baabi ekotena eho de enye sa nkofo ne dia ne nyina ye sa ohini ne dia wo obetena ha na asase so na obetena nti enye wo dia but ono ne nkofo kotena baabi dia ene de ono na asase we na nanado ma hene eko ho ntokwa no nanado ma hene sha asese o kasa nsem wi no wasa nim difo eni anyansafo etena sidin a omo te papa nase. That is why none of them obi ankasa ye no is only nkwasiafo a wo social media no so a empanyimfo bi asabisabiu the thing say hypocrisy ne niam binti no omo ntumi nka nokre. It is only them no omo hu na nadom ahene say odidi wutumfo atemti no obi tena radio so a na sabi o ka moasema kire nadom ahene but anyansafo animdifo won wa wadwen mu do including Asantefo na o madwen mu do no they know say adia na nadom ahene eye bia ne kwan so no na mo bunufo ni bi wo ho a adia chinse bia you always give us the reasons to tell you guys say you are dumb, you lack common sense. Me pa cho e wo Ghana bakwasem anasa kanfo abakwasem no wo hu se ebunu bi hene ene kwasi broni ekọ da anasa moti se ebunu bi hima ene kwasi broni ekọ akoda na wa ba be ka che ye se wotumfo se wode na asrafo kogu ha enti ha ye ne dia wode ni nkrofo kogu ha enti ha me ba cho sa tam na wotumfo esmasma na asrafo omode ekon ejiji nsase chichire wo man no na wowan na wona na agima bedu no owai. You guys always want to attack this man for nothing. And I said, "Omo abunofo na omo wo abroche na omo akọ school na we are expecting yesusu so omo nimu nyansa no a. Omo usua de akese wa abroche ho no. Omo na omo ye sa niam we. Uhu ebunu ni bi a wote Ghana hanum se obeye sa ade we da. But bunofo na omo akọ school na omo te Ghana ho na yesusu so omo ani abie na omo hu series of life enti omo ani ate no. Omo ne kasa dump statement we say adentin wire osantini atna se na ne maame ne papa de na bakwasam ne na mamra tete no na odi hohoan ho no onim se ne papa se wodi akon na chichire asase we nti ha ye ne dia na obedane no wo bra we sometimes ya meka ebrufo ni bebre common sense. Tell me why I open to kwa psychology and you still come to the social media and insult people. You still come to the social media and do tribalism. Or in the name of say, in the air fighting for justice. Me can't say be a china brofono. You can't say mon fighting for justice. But yes, give us the point. Give us the reason why we should support you to fight that fight or to fight that fight, whatever. You should give us the reason why until was ye bedi do ma fuachi anase ye bedi na najima beduachi na ye no otumfo kokon. It is not, it doesn't make sense. Some arguments when you know doesn't make sense and people need to sit down and know say it doesn't make sense. Oti abroche honum da ben na
ayi broni bi ho no makosiki fan se wo de ba ebuno be yabunu ye. But let me tell you, asante fu wa abrochie various countries no omo ko omo hubom raise fan e de bebo omo ra e ma developmental project e ko so wo ba bi omo tie. And who say developmental projects ne koso amadwen mo say ensase dia otumfoje and I say gold bi otumfotu and odi ye developmental project me pa cho it's a no. Last 8 akweside ye wo ho na man bi ba menhia say o free jobbing na wo ye doctor na say ne wakọ nanim aduru no wo de nkrofo aba omo ba beboa omo a omo da dialysis so omo ni sika omo da chemo so omo ni sika. Do my hit na play mu kodru abrochire e de na ode baaye sika okojiji baaye no o se ode ba be si a hospital aye de be dialysis na me bi so wasem o onipa no a o crisis mu sa abre na oda dialysis so a onye sika enkonkonye chemo ni dialysis no da be na be si hospital na man na be si hospital ni be man no u be si hospital ni be wie no onwu. This is common sense. We should reason up. The youth of Ghana should reason up and stop this nonsense. You are causing a mess. You should put a stop to that. That is the most important thing. The more attacking, the more and to add up, and answer me the information is in me pacho unana wankwa kumbia. When the accounts were account, doma hina nkwa kumbia. Ebuna nkwa him. In fact, we were not having a domebia or babia. And now when Ashantis became Ashantis, I know many mrofuni DC and you know. Me pacho unana no onka ho. Enti me kan che ye say, yes sam mamre ni amane ni abakwasem no. Na doma hinti, yen san cho no foforo. The idea wonu no die enye de come de no enti otumfo have every right to claim whatever belongs to him. Piao reply na me de be ma no eno na me nua bai ahwie gu ho fefefe maame onyankopon hyira wo hwe me se abakwasem ye betoye etu pese wo sua na wo sua ni ya ye seche ni aka die nim fa ho ade bia na wonim no wo ka o twetwe okwa ti sei ade bia wonim no de wonim no ka wo nse so bu se o ka brekum abakwasem mo ka no ane se mo ka munim se brekum eye bru region ntino bo mutima ane se ye bru region ntino entimi ya bru fonko a wane ka enu ntine na masampa ahese no etini besi aduane akwanya wo brekum na wusi hene nana wusi hene nana jiba bedru nsi hene ontu hene woye paramount chief e wo one town woni wo bia so bia nhyɛ nase omom hyɛ nase ye ne dikrofo eno de obi anhyɛ nase eti se susuo mpa se kana na to hene se hene ye wo hemfo ba miansa na yenum e hyɛ na ase a kade na kɔ no obeye tumi kakra bi a House of Chief President no kra wodi yitu yeni nan kan bese yesu go to hene se hene man hene hyehye na se opagye obi ma na ye man hene a kade na kebesie sometimes tumi no nguta bia eye mfoso ena medical kan se constitution ya twerɛwie abakwasem ya twerɛwie sese no obi akunya bia obi edi bia de nyansa na edi na kunya na se tutu abebi opem so wote kokoso wote krawe nmaso onu wodi na kunya wense hwene peso hwene mo na kunya na aya o na kunya so abeye history foforo se no hini bia ba na history da ho no onu so kunya wakwete history foforo enu na chese yes nipa na di akunya wa hini bia papa sane ye pese bodi na de attach we na hini ayesei na hini ayesei enu na ye hwehwe na eye de abakwasem de atwawe ekuro we de ya kanwe bibie no ho abetimi aya ye betimi de brekum aka se brekum e be hye do man se ana se brekum be ka se ono wonkɔ so manhia bia ono na sem ye na naka se wono na najma bedu ka se onko som wo manhia biem no obi anya no hwe
obi yɛ ne dan saa na te ɛyɛ ahensɛm ɛna obi edi ne die nti obi edi ne fɛnkyɛn mu wo bɛta media nso na mo kasa sɛ ya ne mama yɛ nana ho ayɛ hi na nkɔfo odi nana atam na nkɔfo kasa tia nana sɛ kuro sɛ ha yɛ media na nana so wɔn tia sɛ na die na wo bɛyɛ nana ntimi nyɛ hwee mfa sɛ kwa yɛ Buru region sɛ kwa sum sikadwa sɛ kwa kunya ɛhyɛ na sɛ tutuo abebi wase ɔhyɛ Santema Kingdom ase bibie no ho a wobɛyɛ sɛ kwa bɛka so bɛte no ho sɛ kwa ka so wɔte no ho a wo ade na wo a wo fa wɔn mo de bro champion baayɛ yɛ nana Kumfia Meyaw Tachima Manhene bɛma ni monyamfo aka mpiesie wɔde baayɛ no kora no ɔno kora wantimi ni Asante Henanko ɛyɛ asan ne ma bi se no wɔsɛ mo ma yɛsua ne de kɔ details yie abakwasɛm no yɛatwerɛ wie tu pɛ sɛ wotie abakwasɛm wotie deɛ ntie ha yɛ nana timi ka sɛ ha yɛ ne dia me maka wo na me sanka biam sɛ sɛ moyɛ na na sɛ tutu pɔne ne tumi kakraa bi ɛde kyerɛ mo a ɔpɔne kakraa bi ne ani a wote hɔ no yɛ action mayo wote hɔ no de ne den abagye wakunya na wote unsase ne nyina mo hu sɛ yes wo ne hwɛ wona be hu sɛ yes tumi bi wo tumi ɛwɔ baabi beto no ne pɛso yi wodi na henie tope ompo bi die woni diem wo so nsom na wokɔ wonka obi asɛm won hɔ ɔka de ɔno ankasa aba nanimo etu tsa wo atake na bibie hu abɛyɛ ɛna kro no claim sɛ ne die ne nyina yɛ ne dia wura wo ti region ɛyɛ de na yɛ na asetutu dia Eastern region ekuro bi wo hɔ ɛyɛ de na yɛ na asetutu dia ɛyɛ na nsɛm bi se no mutia na wotie ho abakɔsɛm yie na aboa yɛ na meka sɛ sunyane abakɔsɛm a yɛbɛte sɛ sunyane ya makomfo na kɔkyekyere sunyane sunyane ɔmfo mo nso manhya fikese ma ɛnam sɛ ba sɛ yɛse ɔmo kyekyere bro champion ɔmo so pɛsɛ borofo nyina ka ɔmo ho bom ɔmo so ya ɔmo kyekyere bro champion na ka ɔmo so kuro no edimpuntu oba enu nti obi ka deɛ atoni ɛyɛ Buru region atoni sum sikadwa okay atoni hene sɛ me ne sunyan anyina na som edumem no so won su because ɔkɔ akɔdwo ne so mo so pempuntu na ɔman ka so ɔmo kɔ akɔka sɛ yɛkɔyi wɔ hene ba akɔ mo madu ɔmo so ɛno na wɔse yɛde tu yɛtim mama yɛ nsua de ada bia mama yɛ hene na hene na kɔfam o onye opportunity a ɛyɛ mo project de mo hena yɛ monka mo promote de wayɛ ne ama papa ne ne ama ɛyɛ wo yɛ gu hɔ na nya attack no no hima mu atime betena ayi so ka sa wo se han ekura no akɔ Asante na de ama president gas na so tan ma hu se ho nwura nkwa ha se ba nwura ni ha yei yei I told this TV and then we share my subscribe we are no share my mansan na hwe ko comment section no acha wa adwa so de ni abotua gba ka to so ha esua makosam Ghana ma chief justice ne yen fon komo ne din ha se to ko to video so no bo se na be ya de video to ma benya bia hwe do pa wi no ode hye papa me no tan se esua bakosam Ghana ma ye hemfo ho ne ye mahema mo nkobo ene din ha se na se tutu abibio wo to kokko so pem so arrangement ama hini ha yakono ahini aye fa ahini aye totote ti etena se na edidi ho nkomo ya correct bi mu no muso asua ne na bi dia ka kire nchima no ode hye papa bi bro fo nya mabro ha mai mam ka cha mai mam fefe Asante ma de hye ne me bro hafo de hye ene me amaje wakode am to se me nsa no be hye da bia e o to the TV so